Ebusianfo ye mama kwaba bio. The kingdom of Asante. And afe na no Odei Ampofo. Me mabedi anima yere beede. Ye di hyemfre ne ye ni kekafre. Ase kire se ye ba Ammamereɛ no ma ye mfa wada ye ba ne straight. Ti mi se ye di hyemfre ye ni kekafre. And so yasanga hia. That me say the kingdom of Asante where who wo ha ko Odei Ampofo keteke. Nane asɛm bi wo ho a ye ka ne nti ase no enwie pep ye papa na nkrofo nti ase. Kasa ahorowa bi bi da bia nkrofo kan so na ase kyerɛ na ye basa. Amane ene Ammamereɛ. Amane ene Ammamereɛ. Ensonsone ben ene dem. Na mesrew se memma nhweso abiesa afi fante Asante yakuapem. Na mebekira ase ansa. Nhweso no eni right up no biribi nti mekrew ne nti. O pese wo kan a na bibi ne wonte ase a wo de ba ye bekrew ase. Wo ka se amane a ne Ammamereɛ a ye befa ne maako. Ammamereɛ na edikan. Ammamereɛ no wo de ba brofo me beka se tradition. Ene se okwan a yen ye fa so ye yen niema. Enti sebe yen hene otenase beguama ayi ofura ntama. Eno ye yen Ammamereɛ. Senia ye kan yen kasafa ye hu opanin a senia ye ne kasafa yen Ammamereɛ. Afei senia ye hyefa afahye ebra wo hyefa se bia adaikese se bia odwira se bia aboakere ni nyina eye Ammamereɛ ekire se eda ho kire yen se edu obosom oforisu a ye be kire aboa bia akokire edu adaikese eye efi eye September kona ye be di adaikese ananse October ye be di adaikese sa time na edu pe ese na ene se amane ne de eye okasan a yeka ene ne ye a ye ene nananum didi nkita ho ewo bra ye Ammamereɛ nim. Enti so be ye mefa nhweso na me wi a ma chekere to ama. Medikan afa adekese a Asante hene etai odin se wo be ye ade na nsa na obehu bagua na won ahia wo ho no na won awura dem akogu mpai obegu nsa akoyi mpai akoye amane bi wo dem akoka ebi wo ho na se enye mpai kora eye non verbal ene nananom adi nkita ho se adekese aduo nananom momra na mo ne yemedi na mo so momfa musunsu metachi eno no ye amane nti amane nankase ye pese ye kira se de babrofo be kase rituals na ye pe ase kire pa be kase a communication between the living and the ancestors. Inti se wo ye sa amane na ye fa adekese na ma kire wo oko odwira. Enti sankita wodin etumi ye non verbal na etumi ye verbal chese etumi ye ne woka nanso bi so tumi ye nsenkyerene ne ye nsenkyerene no ma memfa wonko baby te se odwira baby te se odwira wo twa odwira ansa no bekwa akofo odwira na ba no wo ye ho amane eno so wo yimpa na mum kasa no empae na wo beyi no enye no nkwa nti ma mefa onko da eya wodidi se wo su ukuda wie na yawda wodidi a wodi kan koma nkonwa no oto na wode koma nkonwa no eye non verbal ye nkasa nenso eye nkitawodi a wode man nkonwa no se nananom afiaso
na ye ma mo oto no won agya wagu so afi yenko afutu nti ye be fan se ho ye fantim baby a wo ye aboa kire no se wokɔkyere aboa ne ba na wode ne brɛ ɔhene na nia wo ye ne se wode aboa no ba fie na ansa na ma mefa ɛho kakra bi minyi abakɔsɛm na ni kakra bi ansa na aboa ne ba na wɔn bosoma wo friend penchotu a odi wɔn anim akum ɛna wodi saa afahye no na nia etene sɛ kan na nka yonipa ɛne wodi ne due obosom no akiri wo hu sɛ nipa ne san na ɛsan wode wokobi sɛ obosom no obosom sɛ wɔmfa ɔsebɔmra ɔsebɔn so bɛkɔ akɔkyere na nipa no wakum fa ansa na wodan ne de ba ɔwansan ti ɔwansan no wode ne fi wode ne ba animu no so ya ɔhene ne de ne nan tia ne so baako ebien ebiesa ase kyerɛ sɛ nyame agya nyame oba nyame hum kronkron asɛm a wɔfrɛ ne trinity enye asɔre dam nkoa ene yɛ adwuma na sɛ wɔde ɔhene besi ade so ahwɛ sɛ no nso wɔde ne toka so na nyame agya oba ene hum kronkron ansa de wɔde na atena so mame ma wɔhwɛ so bio trinity ne yɛbɛhyɛ da ayɛ ne asesa yɛbɛtreat na as a subject ewe akiri pa da ma wɔn sɛ nhwɛ so baako sanka amane ne amammerɛ no ho amane ne baako nso ne sɛ yebu baby se fofie antoata ana fida antoata fofie ne ye 15 days after akwesidai enti wo se fofie antoata wagwara bam entafo kan tete no wo won a amane a woye ma won so wogware na bam ne se wo de adwere ko nsu ebenu na wo hyeda koye kogware won enti se ata no mefa ne se wo wu ne dwoda benada okuda na bi ayawda wantumi antena bia na onye chiba na bi ofima wo se afida no anto ata no wagware na bam asekira ne se biribi aka akiri belated arrival na se belated occurrence enti mechechira no kra yese Ammamereɛ ade a ye okwan a ye fa so eye yen niema bi sa fa show se dengu kwan a ye fa so ye ebra poten a esese ye ene nia esese ye den ma ena amane no ye nsem ninkita hundi a ekoso ebra wore ya Ammamereɛ no enti empai a woyi de kasa ye ene niema otopete ene niema tete sa agina eye nkitawudi se ye ano kasa se nso se ye nsankyerene eno na ye amane na mum kwan aye fa so ye ene bra ye no eye Ammamereɛ me ka kire wo se the kingdom of Asante ye bay ye di hyɛn frɛ ye nike ka frɛ kire se ye ba ye mfa wada ye ba straight ye de pem wo hu se Ammamereɛ ne papa nankasa emuni wo hwehwɛ ne wahu a ko Odei Ampofo keteke you the kingdom of Asante sunakura ne sunabotokura ne sunakura kronkron